penifo na busafo em say ye hia ache kakra ene hu be gina ye obutan ye wo aduko makuapem aha nsu ye mprempremi obuyi wo abakwasam kakra nti abusapandi ye befa sa abakwasam num nti abusapani ichiao Yozo. Mbache sure so bet ode befa sa abakwasam a ewo obutan hu Yo. Yama obibi afisiapa. Afiaso. Ewa dukom. yo Nti na ye gina ye na na ebebue adai. No china ya fi ohumase. Nti ye wa finu mu a sure na mohwe bia ye we ya yensu a ye frɛ no pemprami. Na sansu we ayete sɛ ne aye kan won chonke mu no. Yensu miensa. okay Ba ku fi soro a ye frɛ no Jesiti. Ansa na pemprami no. Afi wo ba na nafo ba bia ye gina ina nafo na nsu ba ku e wo no ye nyame. okay Nti sɛ usane kakra bia wo sɛ force bi wo ho. Na sabo we ha na ye kokora bo ame. acho kokora ba me de ya Ah no be chichire adukro nkro no. okay Ye bo a na oba ha otram. okay Nti wo hwe abakwasam kire sɛ sabo we na tete no omo fa mu kɔ aprede. aprede Ekosi dida kunsuo num. Na wo hwe anema bebre ye ja find them akwa aprede ye ja ama niema no asɛ nti wo ba kra emu asi. Nti we nyina ye niema na ewo ha anka ese ye hwe su yi anka ne amanfo betimi aba ha na wawuwa mu ahwene wo nti so wo ba obohu mo no asi ane sa nti we nyina ya yi a ese ye hwe na ye siesie no unya no te se tetede no so wo ba otumu se kwa se kwa nti se sia no wo hwa mwa bi kura wo nti se wo kom kura no wanhwe ya unnim ne a wo betimi akohia nti ehanu na okonfa no che ebe ko apredia ehanu na ofa ko e wonsuo num okay nti ehanu na oyi sansuo num a ofa ade ko mu no e dida ku mu no na odi na chikoto ho okay nti wo hwa nanka esoro ha yi oyo wale ni bi kura ho okay na ya nhwe ni ye na nsuo no erosion abeteke no nti ye hwehwe se yebehu a yehu a yebetwa mamanfo ehun nti adukrom ye wa bakwasam okonfa no che oye niam bebre e mae na omo amudi kan no na omo hu eso mfaso wo hwebuo yi a wo ba be hu aga mi chawo no ye ba ye hu biscuit bi wo ha se ono no betimi a che erosion ti a ade bi wa no o se bro no na me ka se ni obe chichiri kuro no e kana on se tete no na dan anga se wonti e ha na ya obe jojo no nti ha be ye biaya eye sabro no nti so ebia bibi ha obi na se ye mana kwankyere bia otimi ba nti na wa be hu sa ne mai sa kwankyere bi na dia mo obi ya kyere no ena wa ba be ye nti wo hwa kwa bo se tofe ne we no mo egugu ha wo de wo hwa wo se sa dua na esi wo no wo se ya be ye bibi e wo ho nti akwankyere no na de ma no o se ne bia wa kokonfo bi wo ana osofo bi onim tumi a ewo ha nti ni obekere na bia wo ba ye di sa hanu ye ba bi keke ye botan dabi enye ba bi keke enye ba bi keke enye ba bi keke enye ba bi keke nti na fiti ameka abakwase mbi kire mu ze adukrom kuro no nsu atwa ho ahia nti asa na obehye kuro no mu no yese watwa nsu nti sansu yi ufi kofodu aba ono na ewo careful mu no nti adukrom kuro no de eye kuro a mpanyifo no ehu ti ba bia kuro no ni ayade chichiri kuro no emu odu na ya ba achi ni ese yehwe na sane ma no ebeto aso na chimba ba na o ma be hu ti wo hwa bia yi a nti wo hwa na kofa no che bribia no ope ba bia enyu aso pensu hu pa ya ope ba bia nsuo nti wo hwa wo kodida kuma ene eha nsusuru bia num ena wo kontwonkani mu a wo bo hu nti sa na te all right abusafo nti edamasi